Oh, honey, my friend, now me you walk Masa sime a baby, media mini fipa wora. Oh how a bread amani na ye di tu kwaya na je tu apara oso ro na nyame bema maho mesa. Oh how Manashi Yahane Bre Ahon Bane Amane Okone Operi Manya Yame Kondo Ampara the tea, mama nanso, nameta, menya, yame kondo, aferi meni, yeje, minarome. I'm not like that.
Odimo, Ultra Life.
Jesus name, Tibia Yeda, Wadi Tinia Soma, Otunia, Yeni Yawadro, Nautuni Soni, Obo Suswa. Wapi resuru na kiako waha ezi anma sonsma konte ahom jima kapindana meka Mete kwashia tiabai Nama wonse kuzindede Ohom mikra Enkwamra enene mafo atiasefo ene ewufo nyina enyankopon ene wo asafo Awurade se yete ase a yete ase ma wo se yewo nso a yeyewo asafo Awurade dia eno nti Paul se yete ase o se yewo yewo Awurade anopai ayeye ni aseda encounting empo ewo ne a yehu bia yewo se eye den yekra ahyehe yakoma aboto awraho ena ahye yenkra so and say yet ye enti die esi biara se enso asem se die agi ye ni gie efri ensem na ma ye ni etutuka ye ensem no die anu muaye eda wonsem enu ti anopai ye da wase no na ye tu dwumadie nyina hye wonsa ye sese befa ye dwumadie nyina domom hye wasom ase ebra ye bekra ye nua be ma ye mba ye nkunu ye dofo ya soreba ye asante ye bompa ye sese wo aba foduma de nyina hye wasom ase o na etoto ni ma nyina ye gya de hye wonsa ne kra hye wonsa wa agi ne to wabamu ye de enim ne se ye wo na wafre no akọ wa hotifo ekuo no emu ekwan ye fa so ba ye de
ɛnam sɛ yɛnte aseɛ nti yɛgyae ne nyinaa hyɛ wo nsa mpaebɔ ne sɛ woakyekye abusua werɛ kyekye okunani werɛ kyekye abusua mma adɔfoɔ ayɔnkofoɔ nyinaa woafa w'abasa ɛto wɔn so na ɛka koma nyinaa ɛtɔ yɛ mu yɛgyae ne da yi hyɛ wo nsa tiwiem ɛma wo ma akɔneabɛdi ahodoɔ a ɛbɛkɔ so nyinaa Awurade ma yɛnte atenkabɔne bia ɛnɛ da yi ɛne ne ɔkyena so na biribiara wie pɛyɔ ɛwɔ asomdwe mu a yɛakɔ so de aseda ne ayɛyie ama wo ka adɔfoɔ ho oni firi akyiri ne bɛnyɛ ɛba nyinaa na biribiara wie a aka sɛ wɔ asafo Awurade ɛna wayɛ yɛda wase hyɛ wɔ anuonyam wɔ deɛ wayɛ ama yɛn wɔ Yesu Kristo din na yɛbɔ mpaeɛ amen Pastor Mama yɛntena Noa say okona okwa ye adwuma etobi bia o te say bia ebia adwuma e de ekọ achi anasa wo pese wo kọ adwuma akonya no ho oba ye behwe na ye ne sa amna ye fe ye damase ye to aso Sania Midika Ekayeno Sadon any brain Diana Bushia a ewoyeji ene nea ewo Asante Effiduase a kambom na omode hye obuja ne kwan no omuntime hwe omode hye no enkosa tuanuafo ni nyina ne abusua ni nyina akabom eja omunua omuba omuwo faase omade ni nyina kwan anonti wo hwe omutomapo a ewo ha
ɔse amansan nyinaa bedi ho adanseɛ adansedie no ɛyɛ no krɛ esan sɛ yɛhwɛ yɛnua no yɛba no yɛdɔfo yɛbibia no a enipa agye twi ɛba ebegya yɛnua no ɛkyerɛ sɛ ampa amansan nyinaa edi ne ho adanseɛ a ɛyɛ adanse pa ɛno ɛda nkyɛn a ɔmo ekura ɔmo dɛbo a hyɛntiadeɛ ɛbɔ ano ɛna pɛtia nso ɛbɔ ano ne nyinaa mu no sɛ wokɔ aburokyima mu a sɛ obi kyerɛ dɔ ɛde akyerɛ wo a ɛyɛ nhwiren a yɛ flower ɛna ɔde ɛma wo na kyerɛ sɛ ɔdɔ a ɔne wo wɔ no ɔdɔ no mu odu enti ɛyɛ abusua sɛnea mekaeɛ no aduane abusua wɔyɛ gyi ɛne Effiduase ɔdɔ soronko a na ɔmo wɔ mo ɔmo de hyeɛ no anuafoɔ no dɔ a na ɔmo dɔ ɔmo nua no ɛyɛ ne soa mo dɔ a na ɔmo de dɔ no ɛno ɛna ɔmo kura ɔmo flower nhwiren ɛde ɛka nneɛma nyinaa ho ɛde gya yɛ nua David Kwabena Asante ɛkwan na ɔmo ayɛ abusua yi ne ɔmo bɛka ɛne sɛ deɛ obɛgyina hɔ bɛhwɛ sɛ ɛde ɔmo nua no ɔmo ba no bɛto ɔmo no mu ɔhwɛ sɛ ntoma yi deɛ ɔmo de bɛgum na ɔde akɔ ɛne ne hyɛntiadeɛ ɛne ne petia yɛda mo ase Yakopɔn enhyira mo afei obi biara ɔwɔ adesiedie kuma prince sɛ adwuma a ɔkɔ nti 50 Ghana cedis ensi wo so ne onua mo nyinaa ne o maame yɛbɛgye nti yɛda ase yo bathroom wadaro mado aso ebefa me eye sister ya oso ba ya ne de 50 Ghana cedis bathroom ensi uso na ento unuamo ene o maame ye begye ti yadase staff omno masukufo no ena eba ababechia eye abusua na omohwe omunua omo teacher no eni achi mesere omodoso pa eti ya na yahwe ne aye nhye na tutu ya ne anya baabi e de ama omo atena medase Something for us, I see. Say, young baby, and 90 or no, a bit man. I had Jim for so after something our mobile chair, a busia, and about me. It's a Jim for so and a school for no, at you know. Yeah, that's the boy, yeah, now so I want to shot. I want to shot to myself without no appeals that they are the 4 cannons of the baby. Yes, Ramo, Asante for
buana nso e obi sa yegina yekase ebetina hono ho a menyi bi say ebetimi akoyanim etime sremo a ne die ne obrasem o file past the body no a na wa pie na ofofo nso atini ababi yesremo ya mesremo yentie asabwe na yensa nenso o hwepo na esi honom no a de esi manim tentenso no electricity for no de abon ho se danger na kire se ehu etimi bi ehu abusia eye maase Mr. Tiano onyina nim se banga djuma eno ye ase na baya ne de 40 Ghana cedis ensi abusia so ensia bre de account ko be before ye be geti yadasi Tete 2 million opepe mienu esi so onsia ba e de aka konwa e de agufo ya da jenti ya da ase bodua e na afi abushapani timbarima abushia da wase wone wonuamo oba kunani aye sister ma say obaya ne de 50 Ghana cedis bratum esi so na atu nuamo ene obaya kunani donsia de aka konwa gu fom ye beje enti yadase Yo, David, but you can't say when you are tata. Now, was on the AC. I sent basic school. For any school for no Abba Betia.
I'm so mobile, I'm to be in Yao and my own cosa. Eti omobaya omukura omontofa omontoma pofa na entoma ne din a egu ano oyonkopa yene o edi nkra eno epa ho a omodebo ewa ha petia ebo ano afi hyentiade a odurukwa mu a asesukom de wo a odebeto nsuo anom eye 50 Ghana cedis. Esan se omo wodo sonko ede mawo na omo kire odo ede a kire wonti omo ekura omo flowers a eye enhwei se ni nyina no omo ede eja okwan ye beje enti yadase aye David kwabena Asante o papa abusua ajabi wa ajabi ti asinti omuntimi nyai ama omuba no ankosa enti bome aduana abusua abaya omuse omuba no omukura ntoma pofa na ntoma ni bi aye wayem yenti edom bedi ho adanse metwa so na me di atoa so se aye sofo mu pon Archbishop Dr. Divine Mabadu afe youngsters band yenua nyanchachi CEO ono ni team anom no de eye adwuma omo eba bechia abusua sabre anka oso wu se drums ni sia na ka ye bom se de eno aye hye no eno awia na mfidie na ye set nanso esan ababe san ye nra no na enya sanketo ani nyina mu no de ono Nyankopon de opɛ eno ye mpo se nipa fofo ho anka no kra no o se de aseda ema awurade mfidie ena asɛe ekire ebewu kwan a ono Nyankopon no abɛme anwode e befa so na ya se ne na mu enti no metoa eye agya ade no so anunti omo entoma pofa eno epa ho a omo debo apetia eba no afei eye hyentiade enso eka ho ena odosronko a wo kire no ahyensode aye enhwe flowers enso eka ho enunti eja abusu efiri bome ebae na de pamena omoka ede a kire no ye beje enti yadase abusua eye nua David o papa mo bomenfo no yate wo monka we eye yegifo ena afi biposofo ena ese ache ye nua kwabena se de medical ka se nani ena akata na naso de enya de a naso ebesi omo so omo ba ya omo ekura omo ntoma pofa afi hyentiade eba no omo patia enso ebodebo no ano omo edi eja omo ba no ekwan ye be die nti yadas entuma madaroma so omo sere se mode emuno eto adaka ni mu a mamunyi emfemfi tiari nyina ama me oba kunani so ba ya de o me do Ghana cedis donsia e frankan konwan mu fom ye beje enti yadase asedafo rampret mu ha Divine Mabadu onin sorry a ewo afiase nyina sorry a ewo afiase nyina eni mabulu a no ye brante ne mabawa ena aka bob on the 18th omodi said medina ewo afiase Lord Terminal ti yenti ni encha no so eye enne na woti 18th Wednesday enne na woti enumre ti yenyina no so
Dr. Divine, and then Dr. Diane. So I bet you everything. Effiduase Rite terminal enwumre nyina yakɔka bom ne yɛde sɛ adwumadin papa ne yɛbɔ mpae bamche mompae Yehowa udin na nimonyam nka Erade ke yɛbɛda ase ana nyɛ deɛ ɛkɔyi anka nyɛ ɔdɔfo ekunu ɛba onua wato ne nsa frɛ no nanso wa wonim adeɛ nyinaa sɛ deɛ bɛsi bi ɛmfa sɛ dama ho Erade yɛda wase ɔde ne bɛdom yɛn na wɔn amfana mɛdom yɛ kɛkɛ wabɛyɛ biribi wɔ asase yi so na wɔn na wɔte ase Erade nimonyam nka odin yɛkɔ so apagya dwumadie ne deɛ aka nyinaa hyɛ wo nsa sɛ Erade ma wo nsa so kunani enna enuanom enamfoɔ obiara kuma mu ate na wo a wo yɛ ɔrɛkyekyefoɔ no kwafoɔ no nko na wonim Erade hyɛ obiara den yɛbɔ mpae sɛ wo mogya na wo bambɔ ne bɛkata yɛ nyinaa yɛ so sɛ ɔbɔnefoɔ no pɛ sɛ ɔsa yɛ biribi wɔ akyire bi a yɛka na no tom wɔ Yesu Kristo din mu yɛsrɛ wo sɛ nnɛ te wie mu ma yɛn na Erade biribiara nkɔ asomdwie mu deɛ wie a yɛde aseda ma wo nko a afei Yehowa Nyankopɔn nhyira mo no ɔnom mo na ɔntene nim kyerɛ no ɔma asomdwie ɔnhwɛ mo honhom ne mo kra ne mo nipadua sɛ ho masɛm ame agya ɔba ne susu konkrodie mu amen ate santen a ɔmo ɛba bɛte abusua rescue for free bra yɛnua ɛkɔ yɛyi yɛkɔfa ɛmo no afiri baabi ekunya aka kwanhyia no ɛba yɛde ɛkɔ akɔhyɛ mɔɔtiri yɛkɔbɔ amena bibi a yɛyɛ fɛ yɛhu ne hyehyɛ ne ntutue nyinaa rescue for enya abusua no ɛwɔ akyire ɔmo nya abusua no mu enti ɛnɛ ɛwɔ sɛ ɔmo hyɛ ɔmo last respect ɛde ɛma ɔmo enua no na yɛyɛ ne brɛ ne so a akɔnya ne bɛba ama yɛadane kasamu no ɛde ama wɔn ɔmo dwumadi a ɔmo bɛdi ɛwɔ ha ansana ɔmo nua no yɛde no ato adaka mu na asɔrefoɔ no nso ateki over ti rescuefoɔ yɛma mo akɔaba Nyankopɔn nhyira mo na wɔnkɔ so a no nhyɛ mo den nkyekye mo werɛ yɛbɛtum ɔbaa kunani anuafoɔ nyinaa ɛyɛ waa wo nua ntim a ɔsɔpra nsuo ɔfɔm ɛyɛ ntim na yɛre na busua so ɔmo baeɛ a 100 Ghana cedis bɛtum esi na ɔbaa kunani ɛne onua mo so nsia bɔ a yɛde aka nkonnwa agu fam yɛbɛgye ti yɛda ase asedafoɔ Juma ɔyɛ ɛyɛ ne kuro no ma kyerɛkyerɛfoɔ Yo, abusua panyin na nanom sabre Asante bi atro na yɛra David a wanya ne ba bi koyi Juma ɔyɛ enyina ni so ɛkyerɛkyerɛni Ghana Education Service District Director of Education Ora William Brapo Japan a ɔno na yɛ panyin kwankyerɛfoɔ ɔhwɛ ahomasua so ɛwɔ mansin mu ɔno ɛne ne mpanyinfoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ ɛna ato sante a yɛbɛkyia abusua na yɛahwɛ yɛnua bɛma no ani akyi deɛ twa toɔ na yɛne no adi nkra ɛno nti yɛwura William Brapo Japan sɛ ɔkan sante ne deɛ a na ɔtɔ so 9 ɔno ɛna yɛ panyin kwankyerɛfoɔ a ɔda nhoma asua ano ɛwɔ ɛyɛ yɛn sɛkyerɛ East mansin mu ha Ora William Brapo Japan wɔn mo ka ho bi ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ mpanyinfoɔ nkabɔ nko ne ɛka ne sɛ Conference of Heads of Basic Schools no ɛyɛ headmasters ahodoɔ nyinaa ɛka ho sanso ɛna ɔba District Education Office so a officers a wɔn nso ɛbɔ nsra ɛkɔ schools ahodoɔ ne mu
circuit supervisor Oda Senti circuit baby na yenua be man trade no ono so edi district director echino ye ba be chia abusia na ye chia no na ye san so edi ato abusia ne dom anim se enye kwara kwa se yenua yi na ye pe ne krabie nso endan so ne da ponda ye mofra omo ewie eye JHS no ehye omo nso hwe ase the scientist the district director of education echia na okohwe yenua be mai eni achi ne twato ewia na say ye hu district director ewo etwemu a na nye boapayo na enam say ufo do so a wo ye ni nyina nti sabre e was district director edi eye ye DC anim na ye ko emianwea ahodo enso a emofra no extra enso he ni nyina ekohwe say ehihye ne totoye bibia eda na kwan mu a na ebeto akoso a na watwi mu nyina kopem se mofra ne bewie eno nti se district director ankasa mo anhu no ha na enya se wagya mwase demo akyerɛkyerɛfoɔ mpanyimfoɔ officers nkae de yɛne abusia ɛbɛtena na yɛne mo ayɛ ayie no akɔpem ɛbra yɛbɛka mpata adi agufo yɛna mo ase district director of education di kan no akyerɛkyerɛfoɔ a ɛwɔ mansin mu ɛne mpanyimfoɔ ɛna aba yɛkyɛ yɛna mo ase yo nananom sawe akyerɛkyerɛfoɔ no na guso tia yɛda mo nyinaa se mama kɔ ba yɛ ma yɛ nyinaa yɛ ho yɛ wonko nyɛ de ne yɛhwehwɛ ne sɛ David befiri mo ntam se na nso aba ne sa samre guso ɛgye nsawabɔde ne akwankɔgyadeɛ bigina ma yɛ nyinaa de nyinaa sister Benis ɛne nana Jessica pa ɛkasa kyerɛ bɛma twum adeɛ hia wo nɛ wo nua no sɛ pagya wuti na yɛ saa also ba yɛ tena de Ghana cedis ensi so nsi wo ma me na wɔtena ne yɛnti ɛne wo kuna ne ɛne abisia nyinaa ɛda mas yo yɛne ba twumbare ma sɛ da yɛ misa Mrs. Jenfi ɔne na abisia nyinaa ka biribi akyerɛ wo wɔse wo ne wo nua no mu nyinaa kyɛn da Ghana cedis twum nsi wo so na si wo ma me nsi wo kuna ne abisia nyinaa no nua no ɛmfante kana so mama obakene ne said ya sister mage won junction ho no a baby e faka e ba heya obapa mage oba ne tifo wose ya nyina ne da ya ti ne su ya hendo Ghana ya ne ya fanti scan e ka no su e me shira do fi nyina damos yo abusia medical time Asante eto ya no mo ba betia we dey ehonsem ebro say a rescue keep faith club okasa rescue I say yes we can yet trying to know say oba what the bench is answer onim twene ne bo and now the ochire ne twene bo o say me kire me nua ya de ma ne be hunu sineme na so bre no ho asesuan no suan ye sanso na isanse o ye ochire ni nti uko rescue ko na mu nso a Osai deputy secretary Aropai akwankoja de rescue force o muntime nhwem mu nua no enkosa eno nti omo ba ya omukura owo hyenti ade e Ghana cedis afi odo sonko a wo person mo kire e kire wo nua ne nti ahyanso de no e hwire a eye flowers and rescue for edi ija omunua no ekwan yebegye nti yadase yebesere bonfa nkoto eye emuno emaye bonfa enhwire no enkoto emuno maye yeto aso
Yo, we I am from Franche. Okay, I saw for good damn a decay one. They are David, and then you cross sorry, alive for grass, Kumasi. I'm the good so I think no one shall say I'm more bad. Alive for grass. Kumasi, new translation do over. Nah, I'm more bad. Okay, the mother Yo, a daily year alive in Christ Ministries. Yo, Oforiko new site to honor. First year, Akotia Live. I feel a yes or so, Yamabe Prayer. I saw before, I saw in penny for, I saw in ma, and I am black and white. Yeah, channel. And then, working day, my hair number 9, I was so far. And no BBS. Yo, you take more them. You there, okay. And so about the Methodist, and then my call alive in Christ. Oh, come on, say, teach you Methodist is also hard. But what's all Uncle Yama, before on class, network maybe so. That one say, you do my dog, Sabi, Yaman, go back. Family, yeah, Papa, no, I saw for a Busua channel. Yes, some more. A buyer, come on, it's in a simple no danger, a bomb, danger, a bomb, poke, say, hey. They buy their catcher, no. They are CBB, I am can't. They are catcher, no, I can't. They are from Frabamanca. Say, some mamma men, danger, Nancy. They are hoping pain. Yancy, I see an intimate can send me brief at home. Dear, a bon, a sermon. Some of me, my mamma, Taramo, has so baby. But your baby, baby, Latina. No baby, baby, Latina. The Munya say, my papa. No, Samuel David. Yes, one never down. Now I saw dear and not David. Samuel, Mijama, Papa, and that's a Chiramania, the baby go. The Busia. Oh, my man. No, me are no man. And I said, Bama. Odey ni pedi. Dada mo yira se mama papa. Mama papa. Papa nya me shira mo. Damas. Yo, abusia mo fa mo so. Ana obi. Sa mo ya ha. The year 2000 as a Korean Methodist JHS. Ohwe enei. Ye school no oti free mo 25 years ni. Ane afi papa ye nua enso ade agya ye ho ya odi kuri. Na yɛdɔɔso paa nanso aban adwumayɛfoɔ ebi wɔn kran ani Kumase yɛnyan keka yɛ ho mɔm bɛbɔ mɔm ɛmɛhyia nanso yɛnyan yɛwɔ Effiduase ɛne yɛso kɔre kakra yi deɛ na ɛsɛ sɛ yɛba ansa na awia yɛaba yɛ no yɛakɔhwɛ yɛ nua n'anim abere bia meka sɛ Odey fia wada na mmom owui Oya odisia ewo na busuam nti okwa akura saa na ye fa no se okwa akura na okwa akura yi ebia na Odey fia awo bade no anti yekuta ya ntoma se okwa akura yi ye nua David Asante onye na okwa ode abua no ho okwa nso akwa no wa eyakwa na tetete akura akwa na wa onye 100 Ghana cedis in quantity sky 1 million. Onye na odu kwa mu a de sika ye bia no ode aye anko na anko siesie akura na da chi anko ama no ye duro nso a yetimi ene na adi hia ya na mase edemase etibra tik na maso guso amekasa Benis ene agye Benis na ade nyina edo na agye omoba ya 300 Ghana cedis esi uso nsia bo a ide aka konwa gufo be gye nti ya das Mishra gafunyina da mwase. Mama papa na mishra. Success. Rescue and success. Rescue. 15 minutes. Edi yemo na chase edi yemo. Wani atiti David. Wani ya wono wani atiti no. Se na so fo yi ba na chase omopa.
Baba Chia, Senior Bissini. Rebecca Bone, in Chai Banapa. Yadam was said, Papa, Mission. David, I shall say, America, the British. I am no more a year, Juma, or I tell a 4 Juma would draw. Perhaps I shall forward Juma be a butcher, dear rabbit in Yantanati. A down one who was be Tomo ka mo bo mo se mia no mtena ase besin de aba mo wo ati dem dia ya o mo firi wa kan samre aba ko ni na ni ata ko wa de o ba ni e fo si ade kuro de fo so ba ware na ne ba ta se ni abobra na no bi o na no bi a ko ya force so ya say we Ukraine when you dey now do dey now time Bible now sha oba ana abula body a ukuna ye mo nya bobo sa wotena se na ruade na ro agoma ni na da ruade a esa sa wa boye din wo kire ni muti no ruade be show no be show na wa show ya da mo ase samre oba Ukraine we me adofuni ejamfo a nyam ade aba beta yechi ade na busia Alex ma hra de kese the somebody dia kasa kakra na madaroma kasa tenten ne anofo mo nanam samano fo ya mo fancha na me kana tenten so tietiem sada baye benya pan akọ ntam so esansa sabre na ye wa ha nya ne die de wa ha ye hwe kuntunkuni ne brisia ye di ahim ya na che sasam kase aba ne di chia bo na be pon bi atutu be pon be na atutu ye tu mirika ne amra Effiduase ya Asante Effiduase be pon kase bi atutu wa Asante be men wanyamfo akukudu ni ya friend David be men na kwa ye okufu kase oni ne kum Rite na okufu be ma kase atese ye kum Rite na ka fa ka ye danie ana bibi friso beti ahabayira homa mu ya ama ahabayira ntumi ya makase de okufu apese wa ye wantumi anye asamaba ade na twa brade munni munya akọ emabudue ni areho emabudue ni nsutie emabudue ni yaw emabudue ni akomatuo ena wo baba ye dan oba krofo podi na meka ene anum ni abusua adofo ni ajamfo memamu nyina ahyeden mejina ha ma oba kurani wona ne ba oba kurani dwili amamra ni amane ni ye bia ye no oba ye no adwumre oba ye ni nyina oba ye ni kura dwaye abusua ni giri atu mu prakopai esanso oba ye ni abie wati aware yase wona mo kwa ye fa so ye ware ye eto oba be ye ni kura dwaye ye ni da dwumre no sabe ye ni kundo fupa ora David ye nwanyamfo be ma kwabona ye de na tumpam kwamra Asante be ma okukodini oba ye se ma de pa bia hwere be ma kwamra Asante ja me hwakọ na menye deni me suru sinate oba ye se amamre ni amane bia sese wo ye no de ja ne kura chi kura no oba ye no de se ne kura ni wanyam esanse ne kuru ye na ye fropre ko pe na ye fro ne mo no mo nya baba ko ka ba ne no mo nya na ba mo waje koro ba ko na wode won dum no Amen.
Rescue na me bro. Rescue na me bro. Rescue na me
Your pastor Emmanuel Agbeli, Church of Pentecost, Abuaso District. Fansabo mano. And your elders and members from the Church of Pentecost, Abuaso District. Yasaiwo Pastor Ata Jan McLean, Effiduase District. Also Pentecost. Pastor Job Kwabna Kwa, Effiduase Damai. Yano wapo honsemi ye yamin krofwa wamoha omudi dumano. Pastor Peter Akabre, Pachi District. Pastor Owusu Asari, Opuasi Area, Church of Pentecost. And I war overseer Enoch Kwate, Kintampo Area, Church of Pentecost. Yes, I war overseer Prince Edu Abuaje, Tumu Area, Church of Pentecost. Hallelujah. And the war pastor Akumia Kwa. I'm saying it didn't make right. Akumia Kwa. Okay, also Mamponte, Newtown, District, Church of Pentecost. Yanya Yedi Animu Yaya Asorine. Your friend Alive in Christ Ministry. Na Yawo a software, a friend to my dear so. Me and make say, with the Reverend Louis Afeni, who are over Rome Central. And I award Reverend Mrs. Christiana Kankam, also Alive in Christ Jache, honor on Suwa. I feel the General Overseer of Alive in Christ Ministry. Yeah, qualified by Oshe Asafonoswo, Reverend Ata Boateng. Reverend Ata Boateng. Now, as of what we have Alive in Christ Ministry, and a young David Asante, only I some Sabbath time. Rade Atonsa Afreni. Na ni wono se de koye no na ahutiye se de yin ayatie no wakoye ne second degree anka all Cape Coast now wakoye graduation anka the question na oba so ya bedase hallelujah na so no de nyame pe na oye
na akoba saa ye nyina efa asida ema Awurade sabre ye ko ni akohwe emo no na ye wi a ye de nato adakam nti asofo no bedi kan afei asafo panifo ene members ni nyina beto aso ni akohwe no for the last time asana ya she dwumadie no ase. Japão. So ebra oni okuno edi papa emoyi na edi beti amani Jesus Christ, Nazareth. Amen. Amen.
Deputy Director of Education, and our Bluha or Babetia Abusia, or my Abusia Shed, and Yaku. Yes, man, thank you, Penisa, Swapasa, Banasa, Stefanasa. It's just it. Yes, in your man, Akasa Yesram Bebre. Sabre said Amekayano, Yanya Shasumnas Pet, a Hangina Dane Asoldan, said the Oka Sonia want to be any the day of honor, Ubia Yedi, Na Yanya Asono, Fancy, and Rade. Banka say, wow, what is from the tell you nipa? Now, who can man good with him? When you pay your crutch as if for a radisson come where you move and if you ever did. Yo, and that day, if you are coming now, Cassie and Jeffo Park, the other was sick. You want what in beer? Yet to make a kind of one. Now you're well running out there to me, Jesus. You're from Yambia, the Abesia, Wakua David Asantea. When you say one in a Juma, and what was that idea from Aben Munyam, Jesus. And not in the Asia has said, Yabaya soon at the fire is a Wakua on the home and my way running. Your vampire January Sonsa. Or don't fool. We have a promoter, yes, we have a beer papa, and ye. I want to put the years of son. Yes. So, what about the kind to know? More what they are saying. We be a fair, and year. We be a year, like I said, but the one I hear. Yet the one I hear, the Asante I saw to be here. Yes, you won't quite when you're supposed to name. Amen. But you do marry a real. Yet Asida Amam. Yet was so young by what you for. No, what's your pipe? We are running out of your supposed to name. Amen. Amen.
Damasi, Oma Etrasi. Sabre. Young David. Now I a drama. On the boy training. Wow, for 20 years. It's no sooner I so one year for who seem to be hallelujah. Amen. Praise everyone. Unfortunately, drums so high. Drums and bra and play this, drums not empty me out. It's here to be. Yeah, worship while you be. Now, if I enjoy you, no pine. Hallelujah. Sabri, you better worship. Now, and then yes, and then when you and then you know what she said. And to the one in Yami, I'm the one in the one in Yami. And then you know what it does. One son can see, and the one in Yami, what does Sua, Yami. His son said, I didn't know any mother child. When you could pour one Makoya away and see, or don't know what name the ye, the was ye at the Amaye. It's a little was your friend when you're now from one coupon. You picture on the Yanakesi. His son said, will you now coupon?